mission na wo hono no ene mpanimfo ahodo bi a wo meka bi wo de adeswede mu oden to asra Adom ko no mpanimfo nim se wo sra da bra so ma sojafo eba mpotem ho ne nyina ye fulani fo bi a wo ma ba be hye kwaye dotto mpanimfo de ato hono mo de ma nchiri ma no ye Pro Shelter Belt Forest Reserve Africa no Ghana Ban Green Project a yatam sikatwitwi de adua nnua no wo se he fulani fo na ma nantwie na hwini nyina ye kafusuro ene ade abra manti asrafo mra ho na ne fulani fo yi ono wo mfa mesie ni Panyini a wɔhwɛ Nkranza South Mansini Forestry Commission so Raymond Agbanto ene amane boni kwesenofo yukuma enkomotwetwe mu no ene wode to nanim sɛ fulanefo no yoye a wɔyɛ ɛwɔ Mansini nim honom no ɛde nsunsan so oboni bebre ene aba begyae kwaye ahodo a ɛwɔ mantam honom ɛso owura yi ekyire mu sɛ fulanefo yi ɛde anantwie bɛboro impemudu ene abegu kwaye nimu a ɛhonom ena wodidie ya ne senti Green Ghana Project aban ɛyɛ no wonom asɛe ne nyina senti wode ato Regional Security Council no ene asrafo a wonom ɛwɔ mantam honom nyina enim sɛ wonkeka won ho emunwura kwaye ne mu na wonsi fulanefo yi kwan sɛ bɛyɛ a wanantwie no ɛnsɛe kwaye no. We are in dry season and we are having a lot of issues there, especially with these herdsmen. And we are having issues there. Last week, we had to go and but still, I found information said more. As we are speaking, no more. Formerly, we used to have this monitoring team. Our soldiers are on the boy, my pamom, but currently they've called them back. We don't have the military force again. Our information I say I would just like to plead with authorities. They should let them come as early as possible. And yet I'm about to destroy a friend say forest money trees are planting. Upon Jimfi Nkranza South Mansini Fire Commander, one also can't to us say fulanefo eka hu bi enema eja hodo eto ekwaye ni mu. Yentia wode sansemi etu dwano emunchire mu ni. Edruba bi so omo fulanefo na ekomo de won. Omo soja etoto aduane di omo wia na omo ajaja no ho na ahimfudie tie besre emo amwo enkuro nketewa mu amwo se fulanefo na de nantwie na ba begu wo no ntemo a mo bebo ya mane police for na fire service for mane a yebeba music municipal coordinating council no and security yebe tu ho anamo